Anope, near all can actually yen answer. Now, Brabono, ancient Pranny Yansu Yan Prince, the legacy she has left. May that legacy inspire all of us to live a life that will please our Maker. Yen Bobra, a best song, yefono, a best song, maybe. And then, near all can actually yen, near Brabo, near air can actually yen. This one, my man. That's all Mama, I'm sorry, Awurade. Yes, ready. Yes, Mama, no funny to other can am I? Biography of the late Madam Gladys Boahemaa. I can't translate it easy. For since we believe that Jesus died and rose again, even so, through Jesus Christ, God will bring with him those who have fallen asleep. 1 Thessalonians chapter 4, verse 14. Madam Gladys Boahemaa was born on 22nd July 1960 at Nkoranzahene. She joined and worshipped with the Presbyterian Church of Ghana in her youth age. Mami Nyamiche believed in the Holy Spirit and hence availed herself to baptism on 6 October 1991 by Reverend J.O. Beth. Mami Nyamiche happened
among the first congregants when the Ebenezer congregation Okay, on behalf of Presby Church, Anglican is seen to read. Mami Yamcha happened to be among the first congregants when the Ebenezer congregation was established on 23rd March 2003 and worshipped with the congregation from then to her demise calling and her physical strength. He supported the group and the church. Her presence and participation were felt and seen in all church activities, especially Sunday services, dawn prayers, and encounter. Madam Grandis Boahemaa had respect and humility, regards for all manners of person. He was an embracing colleague to her mates and a welcoming mother and a grandmother to the younger ones in the church. In the later part of 2024, in September, we heard of Mami Yamcha's sickness. The church visited and prayed for her recovery, returning to us. Not long after, on 21st October 2024, news reached us that our friend and mother had joined her maker. We are with heavy heart that you part with us today. The Ebenezer congregation will forever miss your presence and wish you could stay with us a little longer, but we believe that it is the Lord who giveth and also does the taking. We pray that your soul finds eternal rest in the bosom of Abraham until Christ awaits all the souls that died in him. May the good Lord keep your soul until we meet again. Amen. Amen. Yes, no, I'm pretty. Yeah, mommy, yeah, we know I'm about to ask. I'm anyone and I fought to ask my. Mom, you may be gone, but your love will forever live in our hearts. You taught us kindness, compassion, and the importance of family. Said ye na ye frail, na ye dream say ye nyaba beto me wa bomu, na ya somo said ye osom ye ne ye maame no. Na so owo buta ade a enkwa into me angel. Grandma, onka ye ho bi, na so ye we emfe wo. Sompa, woto, wakoko, nature true, would pa na wono amayi. Yen to me infa obi biara insi one name. Yashi boni pakesi, unyame infa oka insi ifia God grandma demi fedu. Nkoranzahemaa yɛwura asɔfo a wɔne wasɔre mma abusuadehyia a yɛhyia mu ha ɛmma saa bere mɔte nsuo adɔfo a mofiri akyirikyiri ebɛnkyɛeɛ a mɔde ɔdɔ abɛbɔ ɔdɔm mesrɛ mo anidie ɛkasa kakra na wani mu a mesrɛ mo anɔfo ma fa kyɛ me. Michina ha
na matie nyinaa nana atuto nyinaa kropa otoso mienu Nkoranzahene asabre bamoro amanaye kofo bra bichi eboye me ofa osanye me nana atuto nyinaa kropa otoso mienu ofrem so hima mercy bra asam kesese atomedia na me frɛ hwan me frɛ wo ohima mercy se bra na bekyina manamu se kurafo na di madanse ema me enti samre bikyina ha ma kurafo so punatebi ayemtabone ayemitabone me don't for pan if ya nyamiche if ya semetrase na me tro won semia na e chame areho kese pa sanse mfie aduanan miensa me hunwi wotuo wosidie wo kasachire ayonkofa afia wonim ayonkobo mitua na watie mu enti afia me do ya me yonkoprakope afia wo ya me potan afia wo na mama ni je bibisia ona wo kan ye bom afia tie na esi me warewi nyame ye yatom ochaye mamunai so panta fomu afia wo brasinti yetimati mofre edru baby e wo se yedru samre mofre yewie school binu enye adwuma je afia sabre na nka woma e wo nananom egu na so afia unyuma obeye bra obepregna afia na nka obetwa opreso aba so afia o ma brother bi ayebetabone me nana atuto nyina kropa e before say san kofa ho yentinti afia prebi atwam wo musa yentam titi yede nanso nyame sisire mu no se ne beya nyankopon animonyam beda dinti pre papa mu no ye san tena se okunu enijire afia me nyawo so bia no wo yo ba papa oba wo sire kire busia winkuma force amodawase winkuma form panyin nkotoa sanse omo pamenchen ya se na wosi to omo awa tu etuane de on fan kama obokra ami ka se ohima masi miti ho dance pa now so empany force owo krade a enkwa entimintinti afia wo jariye ne wasami ye bia me je seku anso nam sana prema asunti sabre wachame ne wo me ya ama tokro bi abeta ho bitofo afia na meche uti ene wo honam se nyame de wo chame prakope anso ni nyame aka obia entumi ensesa sabre so tuma kuma wo eti na pakan abefa udia nyame kan se odi nyame nko na bomsa samadi your mind dia okay maneme me no man on na
was your bone and anamano. If you're something who can point, Mammy was your name. Neoya or trot someone. Now, Brasiamo. If you're being filled, sunset, I prepare our switch them. Me mo tell me for die ni yare die ni amane na mama not okay ana no de shefo asa no de na ya mame enkai tie science so ebi esa yeso tie to aso no so na ye tie kedanse ya edinka elwachi ya mame mo akofo sanse na ya mame efia o ya mo akoni ma patiro ya mame mo batutu na ya jaye mame elwachi na sofa me ya sim na ya ka atutu so asuje kamo ena me down open ye mama gradis edu Boahemaa e ufu suma e twatso medini edititimu e wo asase so ene ke David nyo edu okron ye mu ba ko ekosi dumye mu mpamacho mekan Awurade una waye ye dwane kobia awoto ato aso nyina mu wodie wonya mo mepo na wonya nyi asase ne wiase adie no na wo fitete akirichiri kosi daache akirichiri yo onyankopon oma odasane dane free infutro na wo se onipa ma monsamra mo mfutro mu na infisia apem ya wani sosa enrada etwa mu ne anadwomu dasuo oma osen kwase susansuo wati sadaye anopa ofefe se ura anopa eye from na efefe enumre wotwa na etwintwam na yaresa wabufuo mu na yehye wabufuhye no ano wodi yen amumuyo asi wani wodi yen bubwambone aba wani han no mu na yenyina atwa mu kwa wabufuo mu yahwe yemfie se asomsem bi yemfihia na emu wo mfie aduoso na se ebro so a na edru aduowotwe na emu awowawo ade ya obre ene awuhudie na etwemu intem so na yetupo hwan na wobehu wabufuo ano dia eye ne wani bre se wo husrotie ma yemu ya na kan se de etie na yenyanyansa akoma ma yemu ya na kan se de etie na yemunyansa akoma adofo Awurade asem Yes,
know. Any watra konwa ebusiafo adofonom a yehia na yebeja ye maame oba pinyi Gladys Boahemaa efia nyameche onyame asumdi enkamo yenkuma aye trudie na so ade nyine mu no chroe no etu yenfo se yenfa afida ema onyankopon yeda onyame ase ewo nia waye amaye anope shia ye shia ha no ye shia ha se ibesuma me na mo ye shia so se na brabo a efe na brabo ye nkaidu na brabo a hweso no ye be share fa. Beloved, we have not gathered here to mourn only the passing of our beloved mother and wife, but we have gathered to celebrate her rich life. We have gathered to celebrate the legacy that she has left for us. And anopi yeshia ewo hasi yeshia biomso sebre ayeshi na ye drinking na yesu na ye nyame nyina no so ye kai ye ho se owu ewo ho aha yeshia so ka kire ye se nipa ye nkwa no etia. Our life is fragile, so we are here to be reminded that life is a season and empty and anopi yeshia ewo ha bebre because identity in a way is many are asking why this nyami no di ono why the why be nyina no can't answer our questions. We say nyina no yes nyami guto ono ni ntia esisa na emo ba reshi se ono ni odi amaye nti enu nti na ene ye de ni daso abehia no bi na ye ye obusumi edicha ye maame oba beyi Gladys Boahemaa fia nyameche wa enenti ebusuafo anope minimo kasa butaya ma today say Edidaswa etihoda. This morning, my dear brothers and sisters, I speak to you on a theme, a hope that endures. Let us pray. Oh, our Heavenly Father, we have come before you today with a heavy heart, yet grateful. Heavy because we have lost our dear mother and wife, our sister, Gladys Boahemaa, whom you've called into eternity. We are grateful because we know that you are near to the brokenhearted. This morning, speak to us through your word. Comfort us with your spirit and give us the hope that transcends this moment, even in Jesus' name. Nyankopɔn ni abankɛse anɔpɛ yi yɛhyia w'anim ne akoma mu yɛ duru ne aseda yɛnkoma yɛ duduru do ɛsiane sɛ yɛahwere yɛn dɔfo yɛn maame yɛn yere yɛn nua yɛn adamfo Gladys Boahemaa a wafrɛ no aba wo daa ahomekyɛ mu
Yɛda wase ade yɛda wase sɛ san open wɔn a wɔn akoma ebubu no. Obi Awurade Yehyia kafa kyerɛ yɛn. Fa w'asɛm so kafa kyerɛ yɛn kyekyi yɛn werɛ. Ma wɔn kɔnkɔn hyɛ yɛn den. Na kɔsɔ mma yɛn anidasoɔ ɛfiri mmerɛ yi. Yɛn Awurade ne yɛagye nkwa Yesu Kristo din mu. Amen. Adɔfonom mekenkan Thessalonikafoɔ nwoma a Paul twerɛɔ yɛn a ɛdi kan no tia ɛyɛ duna tia ɛyɛ nan ɛyɛ mu dumiɛnsa ɛkɔsi dumɔtwe no. I'm reading the First Thessalonians chapter 4 verse number 13 through 8. Ɛbusua wei de pɛ sɛ mekan wɔ asɛ na ebia no Bewu hihun deɛ yɛn pɛsɛ Yesu ho na wɔrɛ aho sɛ nipa a bɛyaka a bɛnni edida na yɛgye di sɛ Yesu Yesu wui na ɔsɔre biom a saa ara nso ne Nyankopɔn de bɛ a bɛwu hin nam Yesu so bɛka Yesu ho aba na yei deɛ yɛnam Awurade asɛm mu ne yɛka kyerɛ ho sɛ yɛ a yɛte afe na yɛbɛtena ase akɔsi Awurade bɛ mu no bɛ mu hi ɛnsane bɛ a bɛ adedaa ho ɛfiri sɛ Awurade hi ankasa de atemmu denden bɔfo panyin frɛ ne Nyankopɔn totobrɛnto ɛne bɛsane ɛfiri soro na Kristo mu ɛwufo ɛnyane kane afei yɛ a yɛte ase a yɛaka he bɛfi aka he bɛbɛfa yɛn aka bɛho akɔ soro imununkum mu akɔhyia Awurade yɛwim na saa ne yɛn ne Awurade bɛtena daa saa nti homfa nsɛm yi nkyekye ho rɛ nyame asɛm nie. Hallelujah. Adɔfonom yɛda Onyankopɔn ase bebree ɛwɔ akwanya kɛse a anɔpɛ yi wama yɛn sɛ yɛne mu ɛnkyɛ Onyankopɔn asɛm na sɛnea meka ɛsɛ anɔpɛ yi hyia a yɛhyia wɔ ha no yɛhyia wɔ ha ɛnyɛ sɛ yɛbɛ mɔne yɛn maame na mmɔ yɛhyia sɛ yɛbɛ celebrate the life yɛbɛhyɛ n'abrabɔ a ɛyɛ fɛ no yɛbɛhyɛ ho fa ade na meka saa ɛsiane sɛ medeɛ meba a Nkoranzahene ɛnkyɛeɛ nti maame pa manhyɛ da nhyia no but bra metena na mekyerɛ me sermon no na bɛsɛ bɛka biribi afa menim nipa no but I don't know why the Holy Spirit led me to speak about her rich life ɔhwɛfo no nti menini ndi ho nkɔmmɔ but me ba danse kakra a mebɛte yɛ nea ɔma aka fa maa me ho ne sereɛ sɛnea ɔsere a ama dan bi a mu ayɛ sum nyinaa yɛ dɛn ahyerɛn no ne kura nhyɛ ne ɔdɔ a ɔda edi ɛno na ne wura ntumi a ɔka ho asɛm the moment we share the adventure nyama na ne nyinaa na ɛnɛ yɛtena yɛhyɛ ho fa yɛkae ne dɔ yɛkae ne kura nhyɛ ɔnyɛ pɛfɛ deɛ yɛn nyinaa sintɔ wɔ yɛn ho
Or no, so sit on home. Basan Bika, ye kai yama pepia. Why you were yin na ya brabo? Mwebi or the abwaye. Mububi or dedi. Etiana yeshi, ye kai sa yamanina. Ebusia for a bra. Yeshia, ye kai. And as a mammy, qua air cassa air tray. And obey near all can air tray in our say. Now, Prabono, ancient in Cranny Yansu, yen prince, ye be the legacy she has left. May that legacy inspire all of us to live a life that will please our Maker. Yen Bobra, a best song. Ye for no, a best song maybe. And then near all can air tray, near Brabo, near air can air tray. Near Tosumienu Yeshia, Bra Yeshia, a death that reminds Yeshia, Ewo Ofusum Biara, Ofusum no air Kai and say, in Quan Ayambre. Life is a season. I didn't think I am brave. It was your top brave. I want brave or shoe brave or pep brave. A wood brave. Brain in a do a best apple. Sign on Nipan Kwanso a brave. Life is a season. Life is fragile. Life shall certainly pass. So at this funeral, we are being reminded that we are mortals. And the day will come that we will bring our journey to an end. The Basaya now walk high and say, young Kwan Ayetia, and the baby ba, that the young queen, and after the Yasia went to it, a baby every year. Now, on your mention became a say young shit, and I pay a good for. Say, Mammy, bet me a cassa. You'll be catching on the say. So, okay, Udofono. Because the mammy, you'll be catching on say. Men say, my daddy, do not waste your time. If she is alive, if she is to speak to us now, she will tell us not to waste our lives. If she is to speak to us, she will tell us that we should seek God while we are still. And then, so Becca Sachrewa, Becca Chrewa said, Brautiafi, you shall yame a tree wine. Nia, or Becca a tree, anything and obey. A bra ye chan way, ye kai who said, remember, yes, ye are going to be baby. Yes, I'm saying tea. So, yeah, boy, yeah, brass say. It was your for. Yet, assuming and sano. I better make a one thing. A hope that endures. And that's why it's a hoda. It was your for. Paul, the woman of Ochro, a command, corridor for air, can't edge. Yea, say. Yenga yaka wechi wonga wuno ochre se Kristo ba obefa wo oma be kan won na odi won nyina ba na yenga yeti ase so obesesa yen na wo ka wo ho we ne ni daso a ewo o kan John chapter 11 verse 25 Jesus say me ni owu sorry ye no me ni owu sorry ye no ne ultimate no so I am the resurrection. He that believeth in me, even though he dies, even though she dies, yet he or she lives. Near we will know. And then, dear mammy will now so obusotiafe. Adibakwa, Messiah, and Adibakwa, Matiafia Memuno. Then in a British shed, me won't grab it biara,
Paul can of Philippians chapter 1 verse 20. Or say metransi na medi masa se su ejuma amaye so aba no eye. Ana say metu efri ha na me ni Nyankopon akotena afibɔ no nso ɛno nso yɛ. Niema mienu yi mi him wo emu sɛ memfa ha ana memfa ha. Nanso me dwene ya me hu sɛ metu na me ni Nyame akotena no ɛyɛ sɛ ne sɛ ɛbra na ni nananom bedi adanse ne ma no ka sɛ o hwɛ ɛyɛ no edubere anka obedi w'edwuma a wɔn so aba nanso you are nowhere to be celebrated, but God knows best. We do and then on Nyame kotena and nti we na ni da so a sɛ Kristo sti asie yi na ye gidi nso owo ani yefin yesu tumi owo any to me and as a mekan said death do not have the final word. And then ye we say yeti nipa bebre di ehu ana owo ehu na ye minyo mi Nyame asofo binum e di owo ehu na nipa ye di owo enyama bebre but anopay mi hye wo nkran say owo eni the final word. Esan say yes wa sorry nti enti na no pay mami Gladys edo Boahemaa ni ewufusumasi say yes wa ye kan so wati ye kan wati but oni ni eni anyagufe bia anopay esre say mami ti ase say na o hye ye nkran mi say san be kan kire o as was na bra bonyi na afrini mofrasie no o de ne ho ma Awurade. Eti hune Awurade ebra uti ase ansana dabonine edu ansana da Awurade beto nsa frɛ wo no edu eti anopeyi ebusuafo mejina mami edu Boahemaa na bra bonsem eni nkai du wodi agya yen no so anopeyi mi frɛ yen nyina afɛ yen dwiri nsɛm nsai ho. So what's yes the one my ready? Are you ready for God? So and then Nyame ton safra se bra. Who dey nje beba? Eni na ye benyimfo na ye wo ha. Say ye frɛ ye ma na o nsie ni ho a, hu wonim na ho kika ni bibia mu se onye ready. But say ni awa sie no nya frɛ na no di ntem eye den. Ba. And obey. So who's why you're ready? Says Nyame to nsafrewa. Babo shiano ana. Ebiom neto sumieno. Maybe safe. Only Nyame ntemu asumdui. Do you have peace with God? So only Nyame ntemu ni asumdui. Odofo sie. Sie say only Nyame ntemu asumdui wo ho. Sanso never reflect on nipa ntem because only Nyame ntem wasundue na only nipa ntem ni masundue ekwa. Our vertical relationship must correspond with a horizontal relationship. And you go find any Nyame wo no ende di ewo ye ni yenuanom ye ni nipa ntem isibisa etwa to woni se wasi auti uti afi madan kwana. Are you living for eternity? Yen trawa afi bo. He onipa una also hu ye den set den. Wo de ma bibi kakra in kafie en wo nan hwese na ana bibi twa. How you feel? Enenti yasi ayeti hunami entrance afi bo. Enti madebia o mage mo se masia meti afise debi beba metu efu ndemu makonya minche na mri Nyame akotro adofo no ende ebra ye jama mekwe ma enye a turning point ema mama me huhum akwentuyi enkasa enkyere na se me nam kwan bi so a eni Onyame asem embo bra
ni obo me no ene ne mbo bra ma me ntwe break why if I am treading on a path that does not glorify God, let this day be a turning point to you. And then abeto echina ebia embeto enti mene enkasa nchira bibisi ebra me wo school na ye ne a house master eko evangelism Sunday yumre na ye nyinam krom na ye ka onyame asem na dakoro ye ko fie bi na ye ko to papa penyin bi ena me house master look at and say ora one people say da fa hunkwan ma Yesu why ena oka afresem say na se munyina musimu ni Yesu be ko heaven na wana no ni Satan enko hell okay no me tinye me nyam papa yi wo ye serious ana omo kan ya me de na me ye osie ni timiti chen na me tie omo kan di nkomo na na ye soro ye be fie ni na wotwe ko se de ye sa ko hobium se ye ko ye du fie ye bo ago na manfo titifi a ebi ma che tuntum ente one can mo ba madam for ni nchen ana na esi ani na mo ntin yesi es oh den yesi yasi na wotwe se a mo peto ni na mo didi nkomo no mo free ni nchen mo call ya ne nyumre e na call nkra bibia for circle mo amonim ho no on ne ko so circle openyi a wenye du penyi fiso akope premier bi eni na be shedem na jama wo di agro no e na wentumi biom e ho na eden ocha ni cream o fi yeti ho catch them fa homa Yesu e di agro se so bia ni Yesu be ko heaven na ho na oni Satan ko hell akopo bia di chineni ama in the act eno ojai enti busia ene se na ma me ye counselor se na oye nipa odedede no mumma ene onkasa nkyere ye ne ye nyina ye sua se ye bedo nipa ye ne ye ho betra se wo domu ye di ni be mania ni di se no na se na ye previous ye fum wiase fe mama me abrabo nkasa kyere a life well lived. We just say ma ni a legacy mo me gine which amamui enya for fun e mo se mo nso besia bibi etu manamom edinanam echi and then ya mami Gladys edu Boahemaa ka kire nyina se wo ma ya brabo enso ye yefudeni today our dear mom and wife, our sister Gladys Edu Boahemaa, as we bid her farewell, her message to us is that our lives should please our Maker. Onyaminka ye na no pe insem kakra odi amaye yempoisa nanso aba wo ya brabo mu na yenso se da me bi wo to nsafre yense a enya dofa beja ye kwan fefe si in Awurade ni age nkwa Yesu Kristo de debo amen na nkai duma ona me shira wo de hia no so de encha ye yenso yemfa bibi emfri koso chichi ebusia adofo koso chichi ye nyina re koso hye ye nkran koso hye ye ndi na yetumi akoyeni ye Awurade ni ya jenkwa Yesu Kristo de amen oda for one opportunity ye Awurade bedi ono na wade ho konkron yense abebo meria ho no ho amane ponto plato preso
Ebra ye trans ye beto Presbyterian Nyuma ahenum edionum baako. Ebra ye to no mesrese ebusuano imma eni ebusuano ye nyina ye begyina ye ndofo no ho na ye mompa ya etwato emma. Sawusuma woba Yesu Kristo ma obedi owonsum konim amayen onam nasem panoso amayen kon a eni ewiye oni yem boni ko asembia no so di play osro opono anu majide fu nyina anu pei Inshaya seni ayati Nebum Shenia unam Yesu Kristo swaya amaye Na fayemfa te mumu Wo eniche ni asumdiemu wo wenim Afi yeda wasima yema mi Gladys Ifia Nyamiche edu Boahemaa Se enede oyawo ni amane nyina to etwa amano na wedi owonsum kunim ede oba penyi efia edu Boahemaa ebusuafo ne ma ne nananom ne nuanom ne hokani ijawuna fo na danfo fo ni na sorry menyina e hyew nsa ma wonfa won hawni won amani nyina ento Awurade so sebni Abraham ma meti afi oye e ma won no ene oni ho biom no ma won hwe wo se wona
tifo amano arachechiri nyankopon yefrem fa wodo no sochi yen free oya omu ibisi sumbo mu shrema yen fe anopasroma kenya ya mabro ebra yene afoforo ifa oya omu na yadi won nyina enya wo mu arachechiri ewo yege Awurade Yesu Kristo dinemo ye bomba esra no pei fefe ye wu a fa ye ni wa hotofo nyina bra we no nyama henie no nia owu ni ho no apepa eni wa nyina no so no ye sama ye anopei ebra ye ni mami edinka ye fre obeka ye ho ye wie afom na ye openi krabia na ye betrafi ebe no misika sanso a obeti mo ni ma kire ye de wo ma jumedi no akoso ayenkuni di asha udin enwonyam ni ye freti trima adofo ni se subampa efre abrabo ye fe ama mi ejalo ma enkoso endi hini wo wodi na abrabo mu na wo boso won hire Nkoranzahemaa ni omamu ni nye ni wiase efa nhye udin enwonyam eda wase ni Awurade ni ya jenkwa Yesu Kristo dinimo ena ya bompa ni nasi bebre amen ena ma Nkoranzahemaa eda yansofo penyi ase na menam ne so afei ofa ye di so yebebo afori a etwa to na edi eja ye mame ekwan ye ni afori a etwa to a ene ye mame ebo isa yeso nti anyamtofo no bedi ye kan si mame emu na yadi bo no ba ko asi haneso ebre no nti ye nchekra mama mo nya shimaye amen pachani die kwaso ye bedi ya afori ye when you young crow heavy wire young crow and je pi wo ye when you young crow